Nana Akyam ah nnwom na wɔn bɔɔɛ no a Nana Acheampong buu ne kwasea no. Nana Acheampong bu dɛm no Yes. Saa. Yes. Ɛwɔ Germany abɔkyi. Germany. Etu anfara anyɛ hwee no. Ɛsɛ Lumba no nanam hɔ obi anim hɔ no ɔpɛ no. Okay, na sɛ Lumba kɔto Nana Acheampong wɔ hɔ. Yes. But ɛnwom toa no bi a wɔn nhyɛ dɛm. Yes. Eti no Lumba nam hɔ na ɔkɔpɛ Akosua Serwaa. Na obi ampɛ no mɛ koraa na mempɛ no. Obi ampɛ that Lumba. No, dabi. Na ho ɔfɛ. Na wɔn na ka kyerɛ o. Wɔn na ka kyerɛ o. Kosua Serwaa na ama Lumba yɛ Lumba. Oh, okay. Ɛna na obi ampɛ no. Because ɔni kapre ɔni hwee. Eti yɛn nso so wonni hwee a yɛmpɛ wɔ hɔ. Eti Akosua Serwaa ne faa no no, yɛn a yɛ ne yɛ sra Akosua Serwaa no, ebi no no, ebi ne me. Na mo sere no. Yɛsere no saa na wakɔfa Lumba. Saa. Ɔbaa fɛfɛ akɔfa Lumba. Eti na ɔsɛ mɛmɛfa no asɛ ayɛ ne yie ama n'afofoɔ no yɛne mu agu ase. Na ɔfaa no. Wow. Ɛna ɔyɛ ni ɔkɔ bie studio ɛmaa no afei deɛ Ɛwɔ Germany. Ɛwɔ Germany afei deɛ Lumba na wasoro ɛmaa ɛpɛ ni ɛmaa kunu afei deɛ ɛmaa kunu ne yɛsere Akosua sɛ ɔse ɛnyɛ hwee media no ɛnyɛ hwee na Abusua mmeyi na ɛho akɔ aba ɛde ba by Grace TV GH ɛso megye di sɛ twɛdi ampa adom obiara ho yɛ sɛdeɛ mɛde kaka na abusua wobɛpie channel yi so a na wa subscribe to the channel na afei wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ ama menim sɛ wɔbɛyɛ ti nyame hyira wo na ɔnyɛ ɔso akoma so adeɛ mfama yɛgu so di awerɛhoɔ dade no ba ayɛ nyame di ɛnɛ yɛwɔ Kumasi High Court akɔso asɛ wɔ ama me ɛna afei ɔdɔ buroni Kunayɔ ne ayie mu amanneɛbɔ abusuapanyin Kofi nso obiara wɔ ha. Na yɛnyɛ yɛn maame baako wɔ ha ne die ne ahobrɛaseɛ kwan so ne maame bɛhwehwɛ nkɔmmɔ na yɛtie kakra yɛ a ɔka de afa saa nsɛm ho. Ɔwɔ me apom bɔkɔ deɛ. Mepakyɛ bɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Maame pakyɛ na ɔdin de sɛ wada no. Pakyɛ ɛfrɛ me Diana. Oh, okay. Maame Diana wofiri nfa na wobɛgyina ne deɛ. Pakyɛ mefiri akyem so meba abɛda nka wɔ kurom. Oh, okay. Ɛna ama mabɛto so na me koraa na menim sɛ yɛ nnɛ. Agya nsɛm yi ayɛ de gyaa wɔn ntentafidie nso na mmaa yi mu nyinaa kakra na bɛn na wonim ɛfa Daddy Lumba ne maame akɔso asɛm. Nea menim sɛ 87 na menim no. Okay. Saa time no na Lumba saa time na na ne kyampɔn amfa no anyɛ hwee no. Na ne kyampɔn ɛnwom na wɔn bɔɔɛ no a na ne kyampɔn buu ne kwasea no. Yes. Yes. Ɛwɔ Germany abɔkyi. Germany. Etu anfara anyɛ hwee no. Ɛsɛ Lumba no nanam hɔ. Obi anim hɔ no ɔpɛ no. Okay, na sɛ Lumba kɔto na n'akyi ampɔ wɔ hɔ. Yes. But ɛnwom toa no bi a wɔn nhyɛ dɛ. Yes. Eti no Lumba nam hɔ na ɔkɔpɛ Akosua Serwaa. Na obi ampɛ no, mɛ koraa na mempɛ no. Obi ampɛ that Lumba. No, dabi. Na ho ɔfɛ. Na wɔn na ka kyerɛ o. Wɔn na ka kyerɛ o. Akosua Serwaa na ama Lumba yɛ Lumba. Oh, okay. Ɛna na obi ampɛ no. Because ɔni kapre ɔni hwee. Eti yɛn nso so wonni hwee a yɛmpɛ wɔ hɔ. Eti Akosua Serwaa ne faa no no, yɛn a yɛ ne yɛ sra Akosua Serwaa no, ebi ne no, ebi ne me. Na mo sere no. Yɛsere no saa na wakɔfa Lumba. Saa. Ɔbaa fɛfɛ akɔfa Lumba. Eti na ɔsɛ mɛmɛfa no asɛ ayɛ ne yie ama n'afofoɔ no yɛne mu agu ase. Na ɔfaa no. Wow. Ɛna ɔyɛ ni ɔkɔ bie studio ɛmaa no afei deɛ Ɛwɔ Germany. Ɛwɔ Germany afei deɛ Lumba na wasoro ɛmaa ɛpɛ ni ɛmaa kunu afei deɛ ɛmaa kunu ne yɛsere Akosua sɛ ɔse ɛnyɛ hwee media no no ɛnyɛ hwee na ɔde media no media no no a ɛna akɔpi akɔto mmerɛ yi na awareɛ no mu no woware wɔ krataa mu a the whole world moka Google a mobɛhu. Sɛ ɔde n'ano na ɛyɛ ne ho sɛ ɔmpɛ no a, wankɔtwam. Nti ɔmpɛ na bi sɛ wammɛtena adɛn na wamma Ghana ammɛhwɛ no. Aburokyire hɔ na nnuro papa wɔ. Lumba kraa no sɛ ɔba ne spine na ɔbɛnya abibiduro ɛna ɔbaeɛ. Ɔma gye mortgage. I think sɛ sese deɛ obi ani mortgage. Ɔntwi aka nwie yɛ. Ne mma no nso so ɛsoro a na ɔyɛ no. Nti paapa wo mmom Ɛberɛ a na menhwɛ wo na woamma ɔbɛtena bosome koraa na ɔde ka ɔsɛ ɔbaa na ɔkɔ ne kunu wuiɛ koraa ɔbaa na ɔkɔ efisɛ ka edi n'akyi no Lumba de agya no no ɛnyɛ ka ketewa. Ɛka nam dɛ Lumba so na ɛbaeɛ. Mepa kyɛw ae ɔba besia na ɔde ama no na ɔde ayɛ ne nnwom ne ɔba a awurade maame wei paa awurade saa na ɔnnim na ɔnnim sɛ ade nti ɔba abɛtena ase no na ɔyare anka waba abɛwo nsia sɛ enum a. Eti bra. Na mfa na me kura deɛ ɛmi nwanwa sɛ obi a ne spinal wei cord na wasɛ watena wheel mu bɛyɛ 5 years ansa na ɔsɔre na ɛsɛ kɛ no ɔyɛ widini wotumi tena bɛrima no so ɛtena ne so anaa bɛrima no na na ɛte ne so ana asɛm wɔ deɛ emu emu ewu yɛ wei paa me ɛno nko adeɛ manka na meboa kɔ papa no sɛ ɔyare. Okay. Ɔbɛyɛ bibiduro. Ɔwɔ ne sista nkyɛn. Akwadaa yi waba abɛfa no kɔ so ɔbɛhwɛ no. Ahoɔden bɛɛ paa na papa no wɔ a, me deɛ menka sɛ nyɛ ne ne mma o. Because menkɔ yɛ DNA. Na mmom no ɔyɛ wudini sɛ na ɔtumi si papa yi so nti mmarima mu. Asɛm mu oduru. Woka sɛ ɔyɛ wudini asɛm mu. Ae. Wontwe nsan kakra. Mentwe nsan. Menim nea meka ebi sɛ yɛ mmaa nyinaa fa nhyɛ mu ntu wɔn ho fo. Ɛkyerɛ sɛ bɛrima wuwuo na ɔbaa siw so pan ɛpan ɔbaa ɔnyɛ widi nea ɔbɛyɛ saa. De bia meka sɛ mmarima yɛ bad. Mmarima yɛ bad, mmaa yɛ wicked. Mmaa nyinaa yɛ wicked. Nti no court asɛm no a yɛabɛgyina saa mede menhu ne din mpo buroni no mede mennim no nti mentumi mfrɛ no menyɛ ne dɔ no nyɛ me dɔ no oburoni no mene baabi ofiri a wɔtumi bɛtena saa adeɛ wei ho ara obi a ɔrewu na wɔatumi abɛtena no ne ne nyinaa ma nyankopɔn lombɔ ne ne nyankopɔn ne bɛdi wɔ nyankopɔn hyɛ adwuma a kɔsɛ sɛ wayɛ wɔ aburokyire ɛbɛpem ɛnnɛ Na sɛ lumba ayɛ sei a, ɛne na Nyame retwe lumba ase. Ɔ Nyame retwe na n'aso o. Saa. Ah! Lumba so. Na mo fa yɛn a yɛ yɛ ne akosa sɛ watena wɔ aburokyire deɛ a yɛnim ne deɛ Nyame na ɛyɛ ne saa. Court court nya hwee o. Nyame na egu lumba no mu ase. Sɛ nka wayɛ Nyame deɛ awie. Wa ai wayɛ Nyame deɛ wayɛ bonsam deɛ. Dabi sa. Nyame wan. Sɛ ɛna sɛ ɔkɔ wɔni asase so. Oni asase bi. Ɛsɛ anim gu aseɛ no wɔɔgye. Wɔɔgye anim gu aseɛ no. Ne sɛ papa yɛ a ebi a maame akɔsi asɛ wa na obi asɛ wɔn pɛta bɔ ɔno nko agye tum sɛ ɔbɛyɛ ne yie no. Yes, ɛhɔ na me yes, ɛhɔ na ɛyɛ me ya no. Ne wo mmaa nti ɛna obi nnim nea wayɛ ama no. Ɛne deɛ ebi a yɛyɛ boo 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 ebi kɔ na nea wayɛ ama no no na ɛnyɛ ade ketewa. So ate ase? Nti ne nyinaa Nyame. Na sɛ wanyɛ biribi amma Akosua Asawari deɛ a, Nyame twe a ɛbɛtwe na n'aso no, ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Ɛsɛ maa wode wɔka pii so sɛ ɛyɛ maame Akosua Asawari na ɔno asɔ ne gyinaeɛ ɛsɔ dade no ba mu. Ɛne deɛ mekɛsi me bo wɔ Awurade din mu sɛ nyɛ Akosua Asɛwa a nka Lumba na ɔnyɛ obiara. Ɔso na ɔnam Germany basaa obiara. Mese me mese Lumba. Ah, na ɔbɔ nwom na ɔbɔ Linda Linda na yɛ kura Linda bɛyɛ du. Me na meka kyerɛ wo. Wɔbɔ ho ahoa adi edi bi a ɔbɛbɔ biara na okura du. Me na afofoɔ nyinaa na odi wɔn. Why me na me se I don't want to mention names. Me na me se akosɛ sɛ ɔnya ma no nya baabi gyinaeɛ no na ɔne mmaa na ɔmo kɔ. Me na meka kyerɛ wo. Na me deɛ ha deɛ menim ha asɛm meni ha nti meni ha asɛm. Nti sɛsi a wo ɛnɛ yi ɔni hɔ biem awerɛhoɔ mu mo adamfo akɔ so asɛ wɔ adeɛ ɛkɔ so nyina wotumi ne akasa ɛwɔ ho. Oh me ne ne nkasa because ɛduru baabi no na ayɛ sɛ ɔne lumba na ɛkɔ nea lumba bɛka no nti ama na ntumi amma nipa mu kɔsa sɛ wɔntumi amma nipa mu Eti yɛn nyinaa yɛtwe yɛn ho. Yes. Deɛ Lumba bɛka nko Lumba bɛka nko na kosua etie. Lumba yɛ ne nyame nyɛ saa. Me na meka kyerɛ wo. Saa. Ae. Ɛna ɔdɔ no paa. Akusa sɛ. Ae ɔdɔ Lumba. Ɔdɔ gyimie. Ɔdɔ no bro so. Me na meka kyerɛ wo. Na yɛ too much. Wɔsɛ wiase deɛ saa na ɛteɛ wohyia obi na ɔbu dɔm a na nka. Lumba nso so sɛ ɔdɔ no paa. Na ɔde nnwom nnwom. Papa. Ntwa so. Ɛdeɛ na ɔka de akyerɛ ɔne ɔne Lumba ne maame akɔhyɛ sɛ ɔma no yɛ sɛ ɔma no. Ɔmo ma no yɛ mmiɛnsa kɔsɛ sɛ ɔno awo baako dada. Oh, kwaku ɔne kwaku pɔn. Kwaku ho apɔn ho ase ho ana si kwaku. Oh, okay. Ti na ɔba baako dada na mmiɛnsa. Na ɔba baako dada. Na mmiɛnsa kaka ho. Asɛm o. Germany fo yi. Ɔna si kwaku pɔn ɔna mpɛsɛ mi. Saa na yɛ a yɛ te sɛ kwaku pɔn. Kɛ akyire nua saa na efrɛ papa wawu koraa. Oh, okay. Nti awo ɛnɛ nnamfo a wɔn deɛ wɔn anim ahyɛseɛ nyinaa no deɛ ɛkɔ so mo hu a sɛ na yɛ anam kɔ ɛsɛ. Ɛyɛ me yɛ ma kusua sɛ wa ɛna me so lumba nso so me si nyame bɛbusa no. O yɛn sɛ nyame sɛ ɔnfa ne bɔ ne nkyɛn no. Dabi dabi me na mɛsɛ nyame nyame na nsɛm sɛ awurade fa ne bɔ ne nkyɛn no na ɔntwea ne kankan ho sɛ obi a papa mu bi a bɔne mu ka sɛ nyame ntwea ka ebi yɛ papa ebi yɛ bɔne. Germany na ɔmo te fan fa na mo nyinaa mo te fan. Oh, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ m'akyi mesrɛ wo ɛhɔ deɛ mfa me nkɔ mentumi nkyerɛ. Mate ate yɛkɔ wodin yɛ wada wada. Ɛfrɛ me dan no. Mate ate. Yɛ na woka kyerɛ wada fa kɔhyɛ ase. Nkurahyɛ sɛm bɛn na. Nyame ka kyerɛ ne sɛ ɔn deɛ nea ato ne biara no ɔmfa ma ɔmfa me nyame ɛyɛ papa o. Anyɛ papa o. Ɔmfa mɛ Nyame. Nti issue no ɛdɔɔso. Yɛda ase. Ɔno nso so ɛkyɛ ma biribiara akɔkama nti ɔtɔ bɛpie mu kɔɔto a wɔhwɛ sɛ biribiara bɛkɔ so yɛ ɛwɔ kɔɔto. Yɛn nyinaa asomdwie no yɛ srɛ sɛ ɛnɛ kɔɔto bɛhwɛ na pɛpɛɛpɛ na ɛtumi aba ɛma ko na ɛmu ɔbɔɔ nnwom akyɛ paa adwoa penaman adwoa penaman. Ɛdɔ, ɔdɔ, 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 ɔdɔ. Nkabɔ mu nkunimdie ne yɛ yɛ manso. Ɛdɔfo so akyi manso deɛ. Ɛdwe na sɛ ɔte aseɛ no, ɔkyekyere nnipa werɛ, ɔtu nnipa fo, ɔgye nnipa ni. So ho nti ne wu akyi, adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ manso? Adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ wantwiwantwi ne sɛ bi nea ɛmfata ne nea ɛnsɛ? Menim sɛ Onyankopɔn so nti no, n'akyi ɛnyɛ basaa. Animuonyam ne nkonimdie ɛne koroyɛ nti no, menim sɛ ɛduru mmarafoɔ anaasɛ mmaranimfoɔ no mu nso so deɛ, ayɛ ahweneɛ. Wɔbɛte mpanimfoɔ no mu na adeɛ bi bɛyɛ. Yɛda mo ase. Abusua, nti yɛde ne nyinaa bɛpem ha sei. Eh, Nyame mfa Daddy Lumba kra nsie yie na ɔma no baabi papa ntena na da nkwa ma yɛn nyinaa yɛahyia mu na yɛne Tweaduampɔ Nyankoropɔn ato aniso dwom ahyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn din animuonyam na biribiara ayɛ asomdwie. Wogye di a ka sɛ amen. Afei yɛsan nso srɛ bio paa sɛ abusua, eh, wei deɛ yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ nyinaa sɛ wɔn nyinaa nka mmom na biribiara nyɛ asomdwie na biribiara nyɛ pɛpɛɛpɛyɛ na yɛmmoa ma yɛnkata yɛ papa Daddy Lumba akyi korakora na biribiara nkɔ so dwoodwoo. Nim sɛ Nyame nti biribiara ɛbɛyɛ asomdwoe wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Abusua hyɛ no nso sɛ ɛnɛ court case a abusuafo nyinaa baeɛ no, court kasae. Yɛ court asɛm a ɔka yɛn sɛ ɛyɛ injunction on the funeral no deɛ court abɔ ato agu sɛ dabi yɛntumi fa injunction bi anto ɛyɛ nso sɛ Daddy Lumba ɛda abusua mu abusuapanyin ɛna ne de hyɛ Daddy Lumba nti ɔtumi sɛ ɔyɛ Daddy Lumba ɛyie na mmom ɛfa ɛyɛ kunayɔ sɛ wɔn na ɛbɛyɛ Daddy Lumba kuna Wɔn na ɛbɛyɛ kuna ne adeɛ no deɛ ɛno kɔɔto nya nka ho asɛm. Nyame yɛ adom a ninth fiada yɛ di anim 31st October kɔɔto bɛtena ase na wahyɛ aseɛ adi kwan no mu nsɛm. Afɔ tena ase 31st October no a Nyame yɛ adom a 19th November nso wɔbɛsan aba biam abɛtena kwan no ho nsɛm ho. Afei 20th wɔbɛsan aba, mekyerɛ 20th November, 21st November, 22nd November, 23rd November, 24th November ɛna afei 25th November kɔɔto bɛsan aba na wahyɛ aseɛ atena ase wɔ kunaeɛ no nso nsɛnsɛm no mu na no nso wapɛ ne poma si berɛ nti saa berɛ yi mekɔnfɛm de ama sɛ kunaeɛ no deɛ kɔɔto nya nkɔ mu nka mu asɛm nti yɛnom nso wɔtwɛn ɔpɛ sɛ Daddy Lumba dwomtoɔ no ɔkaa sɛ ankɔnoma yɛbɛnom nso atwɛn ɔpɛ na yɛnhwɛ deɛ kɔɔto bɛka. Nyame yɛ adom na kɔɔto kasa de fa kunaeɛ no nso a deɛ ɛbɛpie mu aba biara deɛ mu amanebɔ ne mu nkyerɛmu nyinaa ba bɛso mo. Kae sɛ nnwumakuo bi na ɛsɔ yɛ asene ama yɛde dwumadie no ɛbrɛ wo. Ebi ne OB Trading Enterprise ɛwɔ Kumase South Sintress Junction. Wopɛ ntaade papa, mpaboa papa ne perfume papa deɛ a mesrɛ wo Tutu mmirika kɔ Kumase South Suntreso Junction na kɔgye ɛyɛ Obi Trading Enterprise ntaade papa ne mpaboa papa no bi. Wɔn namba no nso yɛ kama nti wɔn namba no atwa gu no fa wɔn namba no na frɛ wɔn na biribiara nkɔ so yie ɛmfa ma. Saa nso na mekamfo Battle Grace Financial Services de ama wo. Ghanafoɔ yɛ a mowɔ America, Ghanafoɔ yɛ a mowɔ Canada, mesrɛ mo Battle Grace Financial Services, wɔn yɛ intermediary financial group yɛ wɔn hwɛ adwuma a wɔyɛ berɛ a wɔbɔ sika ɛba wo nkyɛn a wɔn atumi ɛboa pɛ insurance company papa ɛde ne bata wo ho. Financial company papa de no bata ho na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi adwuma a ɔyɛ no wobɛtumi anya mfasoɔ de afiri mu na wokɔ ahohiahia mu a wo ho ankyere wo. Ne nyinaa yɛ Bethel Grace Financial Services. Nti mesrɛ wo ɛne me maame Ɔhene Reda Nakusi ntwe nkɔmmɔ yi na biribiara nkɔ so yie ɛfa ma wɔ asomdwoeɛ kwan so. Me din de Kwabena Owusu. Berɛ pa mu yɛbɛhyia. Makra. Bye bye.